Yan crofo ya boafo aso ya sensi yemfa program fefefe emrewo. Any appafrican.co.uk. Ai, womo ye online business womo platform kesiye womo ebue so mo de beboa adwadifo. Eni me bia woton bia o qualify. Inti bomodian ko mo website ho www.appafrica.co.uk. Nako register. O register ye hwe eye free. Bomodian se wo bekọ ho na anu yo makwa akodedwa. Afa ye free ho a ye ko pay angel money transfer. Pay angels so eye sika money bofo a wo mo ba so mo beboa ye. Na yetimi asani sika de akoma yadofo e wo Ghana. Wo mo sika no Ewodu, kakra bi abesani bia na ye bebre. Ye nte wo hwe eye free. Bomodi akọ Google Play ana Apple Store. Ne ko download omo app no. Ne shasia ne send usika. Afa so insurance wo ho. Enipa wo send sika na koma no wo Ghana no. O qualify se daachi bia nyame mfasa ma o yare o. Se bi aduro bi no wo pe o. Se bibia o pe bia no. Insurance ne beboa no na ato ama no. Abusuya na dia na atwe abrade na kompasa chie na na emma ene abusuya se awia yi wo mo yere wo ma se wo ma die nyina sa bre waduri ha woni na abusuya mo pese wo mbechi na na no ebe ma mo demri fa na ya na die tia awia yi so dom na wo ene die kwanso wo de atomani nti sakwa da ho a abusuya pese wo mbe ma na na no ya
Nana no Osampo. Said Omo Esiano. Ombesa Mbana, Omde and Saturday Sam. Number ma, Abusia, Yakos, Yo, about him, said Yabusia penny and in penny for Esiano. The Quana. That's the Obet you free. Nifa, and Yakobin. That's the blue. Yo, Okra for Chame. I know what out of my way, Blue. Said I'm pretty for SCM. Your high, who say, Mo bro, a year, Chinemu, Amudi Rafia. How about Chay? I wish your penny and pretty for say, your mamma, a papa. I do so a brew. Now, I had it, Monatis here, and he said, Yo, that's how I may what I remove. Would you have an answer? Aye, tea, none to an assay. But we saw a class of dear, none so bless you could have a member. Okay. It's not our one can major and some. I don't know your sample. Said young person, we are a best bless you, dear. I can't be also. You, a mobile, I have what Roma, a woman so well, mobile dear. Then should be a no bin a man, I may buy my demesia. Why, man, bless you. It's me, and it's what I did. We are may sound to me. My dear friend, what Roma, I can't be also. You, tell me what Roma, Betty, I'm not to Nana. I was your penny, Emma, I was young Kaya. What about penny? Say, we are one who you have. A penny, say, Yabone. Now, so Yabone, I can say, be a Bruce of your song. Kuntum Kuni, and near him every day. Bamu waiting more than for an APADU. A young one, my dear Nya. Nediana Chia Brady, young Compassachi Nana, and ne one quack corn, now crab or cannon, Ninty, and a drumming, and a santing, a driha. A young one, Modestia, do a bribi. My dear Yana, Banquano for Bema Idifi, a Santi Bruni, Bema Yatatin, a Mamma Mania Pans. As I bring Bamu waiting more than for them in Sakam. A Yania Diana, Nana KWAME AMPADU. Sabre were fran and Tim I wanted to swap. Mitchellasa were one anonymous Seado, and I say, what done the Benkum so? I was Yatana say, now you're kind, near Bubu Nana. I feel the Merason. Say, I did bear my baby fear, near Bejana Quine, walk one anonymous Seado. It sounds said, none near Jad and a buy Yadi kind. I had the answer somewhat to our woman's house, one of a buy. Not the almost didn't free and one didn't question. Into your mamma and your money. A woman said, was your idea, dear. Nanso. Sana trade and popeno, into your mamma bia, necessary. Sabre, I have Bema KWAME AMPADU. Obasa sees sono, a son say, Yatitin a mamma and your money and tea, a dear not chia brady, and a tite bay. A mamma and your money, what do an empire fierce on who says a swan yam for. It is Sabre, a young debit, not the Indian, or Bob Waterman, Ah, do one our friend Mamma Jays. Sabre, one no, and a yin is Catherine Atomenu. A yin in Pabua Cassia Sham, Sammy Massibi Binchan and Amadiana Chiabra. His answer what way was say, when Shiana and Kabia Sabre when him do on Mam. Was Sinicuni and Sumia. Why an a toffee? Why an a ratchet for? Why an Adiana? When Susuda, his answer, will be a fear Bastrana warrior. Na dia so fugina ho kan ya ne se age wowuo na betete wone na nantem ampa ba mo wetir modern fo amana ba mu sama amamna ni amane nananom
ɛyɛ ɛde to akwan ɛsɛ no sɛ ne kunu da ayɛ awansɔre ɔno nso amammerɛ bi a ɛsɛ sɛ wɔyɛ bia na wɔtwe da wɔbɛyɛ 40 days wɔyɛ ɛna ne yɛde ne kunu bɛfie na yɛgya ne kwan korakora amena kɔ nseɛ do wɔse wɔnhwɛ sɛ ne kunu nkɔ samandagya ɛsiane sɛ ne kunu ka kyerɛ ne sɛ daakye ɔbɛwuo no wɔnsa ne kɛtɛpa enti nnɛ sɛ ne kunu da hɔ na ɛbɔ a wɔne ne hyɛeɛ no abam di a wɔnaa n'akyi nkyerɛ abusua wɔnaa n'akyi nso nkyerɛ wɔ kunu da biara da nti wɔbɛsi ma wɔsi wɔgyina brane wɔsi nsuo ma ansa na wɔham awia mu hu ne ha ɔbaa boateman sika se okuta ne bɔbra patetedeɛ fitaa nana no madawroma munim sɛ bɔbra pa wɔ deɛ ɛkɔ nkonnwa fie so wɔsi fitaa wɔsi wɔ kunu nana mpadu wɔbaa asase so no wɔamɔ ne bra suuti suukyɛ wɔbɔ ne bra sɛ bɛnkɔnɔfoɔ a yɛatete na amammerɛ ne amanneɛ mu wɔsom wɔman Ghana wɔsom wiase nyinaa nana mpadu deɛ obi anim sɛ wɔyɛ nkwadaa mpadu wɔyɛ mpanyia mpadu wɔyɛ ma mpadu ɛmɛɛma mpadu ɛwɔm sɛ wɔde abusua mu deɛ nanso nyame de ne bɛhyia wɔde ne maa wɔman yi nyinaa ɛtu wɔbɛɛsi ma wɔse ne bɔbra pa fitaa wɔhyia ne kuru nsua go akora bɛyi nana no madawroma wɔse wɔnyɛ nneɛma ho wɔnim asobante a mobɔgyare wɔ kuru wɔ awoyɛ wɔbɛtoo sɛ wɔ kuru yɛsiesie no so ɔbrɛmpɔn ɛne wɔbɛtoo asoɔ ɛtu wɔse ɛnsu a wɔde agu mu nana no madawroma ebi a ne yɛte yɛi megyina ha twɔkorɔ de ebi a na mepɛ nsu afa me nnem nana no madawroma mofa bɔ nsu atom mo nsa bi ma me mu mbɔ obi a ɔha bi amfa bi mu ne bɔ deɛ bɛka no yɛnhyia mu ɛbɛtene sɛ asobɔnten wɔse yɛtena ɔse ne kunu wɔgya ma wɔ akyire nkwatenten ne yiedie ɛntene sɛ asobɔnten na sɛdeɛ ɔbaa Joyce wɔkasa no wɔwie a wɔse hyɛ nana no mohyia gu a mompa abɔfra bi ɛwɔ kwa wabɔnten so na asobɔnten a nana no bɔdware wɔ kunu wɔ awoyɛ no yɛmɔ paa wɔbɛtua ɔbaa Joyce wɔse wɔsi ne hɔ deɛ bɛsi bi a wɔgyina bra no wɔse wɔbɛtua momfa mɔ paa meɛnkɔsa asobɔnten a ɛda wɔ kunu kurom momma mu wɔ kunu so mprɛnsa na monka biribi nkyerɛ no sɛ mpɛne se wɔbɛɛsima no wɔware no ɛti so wɔware wɔbɛɛsima deɛ a wɔne no awo mapa yɛdeɛ ne mpagya nkɔsoɔ nkwatenten anigyesɛm wɔse ne kura nwuo yɛkyi ɔbɛbɔ awura kwawu a ne wɔbɛyɛ ayeforɔ ne wɔbɛto bɛdin ne wɔ anigyesɛm ɛne wɔbɛyɛ wɔse wɔwuo deɛ wɔmfa bi mfo bi kɔ ne bi na sɛdeɛ ɔbaa Joyce ɔbaa boatema ɔkasa kyerɛ nananom wɔse ne bɔbra pɛ fitaa momfa nware wɔ kunuma no ɛno ɛne ɛtwa bie no wɔwieɛ no wɔbɛɛsema wɔse hwɛ nananom madawroma megyina braneo me kuro paadeɛ fɛ wɔnim amammerɛ ne amanneɛ wɔse ne din a no wɔtaa ka kyerɛ no wɔse meyɛ agudeɛ enti yɛfrɛ me agudeɛ enti ne biribiaa wɔyɛ no agudeɛ wɔse wɔkita ne n'abɔnoa na asantefoɔ se anka atwadeɛ nana no madawroma wɔde ne nsuo asi mfimfini wɔse ne kunu bɛ fie yi bɛnkɔnɔfoɔ wɔbɛsiesie ne ho ansa ne wɔdware wɔse mo ntwam a momfa mo nson momfa nsiesie wɔ kunu ho bɛnkɔnɔfoɔ momfa ne nto hɔ meti aduasa akyi nana no madawroma mobɔ nsuo agu wɔ kunu so na modware no a wakasa ampa wɔnim awareɛ ne yere Joyce anim awareɛ ɛsiane sɛ wɔyɛ ne kunu wɔ mmerɛ a wɔte aseɛ ɛna a wɔda hɔ yi ɛsɛ sɛ wɔyɛ ma no ne wɔbaa Joyce wɔse na nka atwadeɛ wɔde bɛdware wɔ kunu dɔfoɔ ɛna ɛtwa wie mu no wɔwieɛ no wɔse hwɛ nana no madawroma ɛsiane sɛ meyɛ amammerɛ ne amanneɛ nti wɔsɛ na atwi apia ɛna gu mfimfini no nana no nko kunu sɔre anɔpa a wɔgye ne twi apia to n'anum na akora wadaadaa no a na wɔwura dwaeɛ a wɔde ne pestilent ne ne blush akɔto ne hɔ na wafa ɛde ayɛ n'anum yi wɔse ɛna wɔkunu kɔ adɔfoɔ ne agyamfoɔ abrempɔn ɛne atitirim ɛna ɛbɛgyam no wɔse monye na yɛkɔ siripe yi momfa nkwae momfa mforo bepɔ ne so na wɔn a yɛbɛtena wɔ kura mu ho awɛn no ama ade akye no monkyɛ ma wɔn mo ebi a no obi ba wɔnfa bi ama deɛ sɛ ne ɛfata bia nana no momfa nyɛ na wɔkunu kɔ a wɔnya ama ne busu ɛde abɔ nana no a wɔn adi kan na sɛ deɛ ɔbaa Joyce wɔkasa no wɔwie yi wɔhyehyɛ nana no yi mikita me nsuo me kunu kɔ adwaeɛ yi wɔfa blush na wɔfa paste a wɔbɛfɛ nsuo wɔte wɔkita ne nsuo nana no madawroma wɔde ma wɔ kunu wɔduru adwaeɛ wɔtwe ne si wie na ntasuo tiram na ɔfa bi mu abodwo so ne nsuo adaka baako nana no madawroma wɔse monyɛ na deɛ sɛ ne fata bia mɔde ayɛ wɔwie yɛ no wɔse hwɛ nana no madawroma mikita me tete hɔ sapɔ ɛsiane sɛ me kunu wɔyɛ tete ne ba ne yɛtete na amammerɛ ne amanneɛ mu nti wɔte wɔkita ne tete hɔ sapɔ wɔde bɛdware wɔ kunu
ni to beta da so sabi aburu sabi ason na na wakɔhye abuo ni mu akyɛ wabɛbɛ bi ana no ho baabi dodo no ana no momfa monsuo momfa miamia wokunu na ho nya ne form yɛnte nkutɔ mfa no yɛmfa no nto hɔ ne kuro nsresere na yɛmfa no nto mpɛm na adɔfoɔ ne agyamfoɔ ɛbɛhwɛ n'ani akyi wɔwi a wɔse wɔkita na monkyɛ tete no na monkyɛ ne yɛyisu wɔse na monkyɛ a ne kuro de bɛdware ɛno nso no wahyɛ no wɔ konkomu wɔwi a ne kyɛle wate a wɔkuro tiatiam de akɔ adwaeɛ nso ni dɛtɔ ne folder water ni nyina ewom na nanom amamna ni amane ye se ne fata bia obi so wokuru mu a obi anfa folder water nyine nsa onfa de tomu so wangokoro no wonsi pinsita na sade opa adepa oye be masima wati wokita ne towuru akwasi broni se tawo ya sante mem ya si towuru wasi fita na nanom madawro me fita no wasi wokunu mfa moni mu die di wonfa nguni kom die di ho dware bi wonfa papa ne ho ebi a no wanya hoho wonfa ba ko nsom ne hoho na sade oba pa eno buatema asika wakasa kire okunu no wase ne towura wode gya ne kurukwa eno nsunie agya kwadware ba oba asima se hye wode widie wabɛyɛ ne sorosoro wase ne kunu ti ase no enkuto no wane ne nyina asra eti na se ne kunu kwa amamla ne amane ne nkuto kora na nanu madawro ma munye mudi ne kunu beto ba maso a montemfo ne ho wanya mene nkom montam ne ntompem na obi ahu se ne kwa na na padu enene wodampem a adofo ne agyamfo etwa ne ho ahie owi ani nyina wase hwe na nanu ebia no obi aba wase me dia mempa blush mempa twiapia wase wakita ne sawe monye di opesa no wono nso wanye na wanyusu dia opa bia wonfanye owi a wase wakita tete working so poma maako enwotwe na nanu madawro ma wose ani die kwanso ensa dan sayem wose wonim se na APADU wagya ma wa akire ema ne mema omu ntwawo enna wono na ne kunu kɔ ena se watwa awo a ne ma ne de wose wontwa awo abusua ne mso nkwala afifi ba etu wose ne kinso poma maako nwotwe abusua panyi wadawro ma gye twitwom nketoa tugu mpaase na wo yachi awo de afia ho ya befa ne kwa oba JOYCE se akwala bi a obeyi ne ti no kata obeda so wa awoye no yemfa nsi yenhwe nsuo ne mu antre se abusubonten yeka na APADU se oba asase so no obo ne bra yie akwala bi obeba asase so bia wotutu na namon sisi wokunu diem wonfifi from na ebom awo ne yedie de wase wo mo wa kwantu wo mo wa ha wosere ade ma wo mo na sade oba pa wo kasa no no owi ani nyina wase hwe me kunu ekwa adwaye ewom se mama na monche ebi ana wa kwai wa kwato na nanom ena wo no abusua adofo ne agyamfo bebre kɔ asamado yase ayo man na nso obi afa na ni hunu da wase wo kwai na nanom behia no ye bebusa ne se na wo bente wo yere wa anka hwe ebe sa wonya ama ne bisu ho eti wo ba pa wase eno bu atemase wo kita ne semene nsuo a eye liquid soap ena ka maako ensia akasia pa wase na nanom ebi ana ni kunu kwa obehia na nanom ye bebusa na kwanso ade a wonyi nche wo mu obi abi won ka trom se sasama do o man de a obi ba na so mo mane a wo mo ma da nchembrebo ye nya dwa nso anu a ye ne yema abusua nyina yawe na mo no wo wi a wase semina wana ka mu hwehwa mu nyina eno nso wanye akwada bi obehia ne kwanso wanyi bi ma no wode dware a ne hu hwa won famra asase so no wonu se yete ha no ehede asama do nyi wo man bia sasama do nyi wo man bia wase ne suo nya se kire sabia bru sabia son ene waka bia hwe etu won ka bi hwe bi wase wanye na de sana fata mon fanye wokunu obi ani nyina wase hwe na nanu ma bia we ya minyi ayo mi gina brane wase wokunu nku ahoduo wodware wi a wode bato wedi so ne body's fresh wawi e wase wakita ne rollons wawi e wase ne shaving stick ewom na fi wom ne powder ne spray chesa me kan megade oba petwa ho wawi e wase wode na fi asim finfin ne blush wode be blush ne ti na fi enso hyem ne candle bibia ewom na no madawro wase monye de sana fata bia sasa mode ye wokunu ho emi ye hu se be masima ena ebe ni spray sa hodo eno so ewom wanye na wokɔ na se ye busa na mane a wakasa me yire dɔfo ma de nyina ena de sa akwanya agya me na hwehwɛ wode be siesie ne ho eno so ena sinfinfin owi ani nyina na nanu wase wone wokunu hyɛ bɔ
ne bɔ na wɔhyɛɛ no ɔkasa agye sɛ wɔwuo ɛna bɛte wɔ ne wɔkunu ntam ampa ɛna ba mo wɔtiri mɔdenfo wɔse wanka bi ahyɛm ɛna wabɛte wɔ ne kunu ntam etu ɔbaa Joyce sɛ wɔkuta na gye bɔ hyɛ a wɔde hyɛ wɔkunu no antuma yɛfrɛ no agye bɔ hyɛ wɔse na gye bɔ hyɛ apo adwan na nanom madaworoma wɔkunu bɛ fie no wɔdware wi a momfa mfefare no wɔn sipin sita wɔwie yɛ ne panties ewom ne singlets and maako ensia ɛno nso wom ne panties ensia ne wadre nika ewom ne danta ɔbaapa wɔse nya danta ne da edwa ɛtɛba no wɔde ne dwa ɛta ahyem na nanom madaworoma momfa mfefare wɔkunu amanna ne amane yɛ kwan so yɛmfa ne ntoɔ na nanom wɔkɔ ne wɔto danta na wɔhim no wɔnka biribi nkyerɛ na nanom sɛ samado nyi ɔman bi a wɔnkwasi nsamankwan na mmom obi ba de a enipa de yɛhia ne bebree na sɛ deɛ ɔbaa Joyce wɔkasa no no wɔwie yɛ wɔse hwɛ na nanom madaworoma ɛnneɛma ɛtoa so yi mmienu wɔse wɔkɔtɔ serɛ wɔse ade a ne kunu ɛte aseɛ no wɔka wɔse wɔyɛ sika enti yɛfrɛ ne sika akɔ wɔse meyɛ gold medin any gold enti wɔkunu deɛ abusua mu amunim sɛ gold deɛ ɔmfɛ ne agoro wɔse nneɛma etwa wie mu Dr. Wadaworoma wɔse wonim deɛ wo papa pɛ nneɛma wɔpa se yɛde hyehyɛ wɔkunu ho ɛwɔ ha ɛne kwaw ɛne wɔbɛsima wɔahyehyɛ yi wɔse ntoma nyinaa no nanom Wadaworoma yɛkɔ kwaw a wɔbɛsesɛ wɔkunu ho mmienu aha nso wɔkunu mfra deɛ di kan ma no wɔkɔ kwaw a wɔmfra wɔ shirt no sa Dr. Wadaworoma wo pesa wo dress wo papa sa wɔyɛ krachini a ne shirt ne tie ne bibia abom ne socks bibia gloves ne nyina abom ne wo so wɔfra kente ya gudi a wo ho nyina on sa anyi mfa nkɔ ba bia wɔde egu wɔkunu kom na mmom wɔsra sɛ mo mani kunu mfa nkɔ nsia esan sɛ wo hyɛ ne kunu bɔ wɔkunu ka kyerɛ ne sɛ minim me na medical kɔ ana wo na obedikan kɔ sɛ wo di kan kɔ a mefra wo sika eti sɛ medical kɔ efra and then Missika was there. What's an animal was Ramo, Madame, who first see any kunu, was any kunu. It is a name, a bottle up and one, one son and the other. Or best master the cronium, or this year's and no any trade. When we was sick, and be another crew do council, not a summer dream. As some I do quite will be a camuda, now should there be a cam Watson. Was there some drew a kuna, ne touch light, ne battery shahon, one shot, one fat, and shakine, one fat could do a double hand cuckoo. Na said wo besima wo kasa e kire okunu no obi ani nyina wo hwehwe afi na me besi me kunu ketepa esan se wo besima me se ketepa pa bi e na me da so e na menya mma akunini ni abedie nyina e dia ba abusua yi etu oba Joyce wo se wo kita na sante kete ne ba sheet fita e hye so ni sum ye odo sum ye fita eno nso eda so wo se sana na mpadu asama ado yo man nessa ni tito sumye so nessa sumye ma adwen dia wase won die wonim kasasi a woni ni die nti won kan ni nchi ene ma wagya wo ma kire wase wodo ne nkabo mu ene wosra ma nkwadai wase won pentitemu wo mo papa yie wo mo nya baako wo mo ne maame nya baako wo mo ntimi enkora aprechi owi a wase ne hyena na no mo Wadaworoma pentu monye amamna ne amane momfa nye momfa na nikunu entompem won ka kire wakunu se yame ya aduma efiada ne memenda ya behwe n'ani achi wantena ni ma no na ne kwan ne de eye de ya obekọ ne turodo wantena ni na adofo ne ajanfo e mehwe n'ani achi na sɛ de ɔbaapa wo sere no owi ani nyina no wo se hwɛ na no Wadaworoma ampani si dua bɛn e na atwie wo bɛ sima wo se wo bɛ afie yi wo bɛ abusua yi enipa ho di mfono wo se tetena ekasa abre wo so ne baha nanso ne sabia bru sabia son ye kwampo ye nhunu bi na nkra ha wakofa no wo to wasi ade a ode hia ne baha na emu ni toilet roll wasi ade wei ade anya bia ye de pepa to wasi wogira ne man nyina nam ebi anu amu be afidua yi mu no ana asam isi ye no ebi ana kasa twetwe bi aba baabi obi afomati obi na so ofa toilet roll ni ne niam ani ebi anu obi afomati obi na so obi atia panyi bi na so ne man bi afom empanyimfo yi bi wafoma busua obi aka bibi na de wantwi aba obesima wase wontena wo nya nhwe ha wase wone ne mani nyina aye baako wo mokoto sere se nana no monye na moncha ne dwom
Obi anyi bi. Na sa wo beja ne na gu so. Na wontwa ntwene na sa wo be pepade a. Na no madawro ma moje na mo che. Na so wane ne ma o mafomati obi na so. Kasa twetwe bi aba, abufuo ne ntamte bi aba. Madawro ma momfa nche. Monye mpepa na montontwene. Mototwene enipa ani boso a. Abufunu nyina enko akirikyiri. Wase wakoto sere. So wafomati obi na so a. Momfa nche no. Ema na afoma momfa nche na enkabomu eni bia koye. Emra wokunu ka kire ne se ne wuachi won pentiti mu wasra se ne toilet roll wade pipa abofunu nyina afọ eno enso e de etwa wie mu na wo ba joyce obesima wani na busua awiei wo mo ba ha na no madawroma na ye nante sie Kan asampa o asampa yes one time Nana me wa ho bu so kan ni ped for SN omo chese adefefei a maba beye a kire abusua ene empanifo no a kire se okunafo ene nabusua munimde abusua pani a kire se di kan yeda mwase se maba beye adefefe sei ede ate yedi hye na se de mo masra yen se yen no sa pepepe ene ebeye amamo na ate monim ama bi aka abusua na aka Ghana man ti yadamas yo abusua madawroma yo ane na achi ame wadawroma tie ma ne ntonana abusua panyin se sade abadwa is wo kasa no o se ne ma ejina dwen o se gu maso o se oba kwancho wadawroma shayi enchansi ne gu no so wakani kunu wuda a wo hye na ni bre se ani ma ejina dwom o me ya danko daada ade se mo hunu se wayi bia firimu a na ye ne ma wei esanse be kokwawu ebi nso kwa doctor ho nti ano de ye de begu doctor care ni ye de beba abesiesie akwara ho na de aka nyina wo se ye hwie nsifia na no momfa nkọ na ni kunu bedura ye sane fata mo de ayama nti wonye bi mfirim na sade obapa wo kasa no ya sampa o Sampa ye. Na abusua se omo da wase. Da wase. Dimbre. ba si ebru enti wo ni de ye twam enti ade we de bi Ayi fo ne beba. ai front ba jo sa wo yi Ampa. When you man, Sadia, Bethany, you walk was so a best man when you would Nicate. What's what they're from before? Or what has Sadia for before? Other one, mamma. It's a Nicate, ye. Mum, Nana, the best man was cynical, so we'll see any cool. It's a movement.